NDC nko ara na wɔtumi di Ghanafoɔ atɛm na ɛduru mmerɛ bi a wɔn aka sɛ yɛyira fi na wɔn asan de saa message no ayɛ dɛn? Aba. Aba. 2008 later part of Kufuor administration ɛna ɛnyaa power challenges meboa because yes. 2007 ɛɛba no. Ɛɛba no nti ɛno no na ɛnam so a yɛde anibrɛ ɛma yɛkɔpɛ investors, yɛwura Kennedy Agyapong ne Owusu bio. Owusu ɔfa bio. Ɔfa bio num nam so a through lobby yɛ ɔmo kɔ nya investors ɛde baayɛ na yɛwura Kufuor so mu ɛma ɛnam so ma Bui Power yɛ dɛ. Ɛbaayɛ. Ɛbaayɛ na yɛ later part of Kufuor administration. Ɛno akyi koraa no ne yɛtumi atumi add something to the yɛ energy sector no sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ NDC so mu nsuo ho asɛm na ɔmo asom wɔn baayɛ no nkanea na ɛno nti ɔmo gyina so ɛde yɛ campaign no. Ɛnam no kasa yi sɛ dum so gu so wɔ. Paa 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 paa. Ada na NPP pɛn so no, Nana Addo Dankwa Akufo Addo 8 years ne nyinaa no, Pokuase yɛyɛ interchange no, wɔn mu tutu so many transformers ne ade ade n sɛ commission election period no mu nti transformer na ɔkɔ tɛm a ɛbrɛ a wɔn yɛ overhead no, transformers binom yɛ dɛn ɛyɛ affected. Ɛne Pokuase deɛ no, ɛsɛ sɛ ne nyinaa yɛ fix ne back because wɔn yɛ reallocation. Nti that time na dunsɔ no baayɛ na NDC foɔ so mu areas yɛ affected no na Asante mantam dunsɔ biara ni baabiara ba naano mekɔ Asante mantam mi da mu. Aba paa. Ɛkyɛn baabiara na meka kyerɛ wɔn election time ne sɛ monkae nsɛm a NDC foɔ ka 2008 ɛne ahokyerɛ Asante mantam adebɔne biara ɛbɛba bia wɔn sɛ yɛmfa nkɔ Asantefoɔ no so. Wɔn kɔ fa saa. Capitation. Capitation nyɛ Asante Region na wɔn de kɔɛ. Health insurance. Nyɛ hɔ na wɔn de kɔɛ. Nti nea wɔn ka na akyem ɛna sei na sei na sei monkɔhwɛ ɛɛ wokɔ kyɛ bi a efie bi a internet wɔ ne nyina na yɛ propaganda na Asantefoɔ mo deɛ wɔ ne nyina na wokɔ kyɛ bi ɛhe na wonam a waa wo nusu wɔ ayi a. Nyɛ nte saa. Ɛnte saa nso ebinom wɔ Asante mantam gyidie sɛ menam kwan wei so kɔ Aburi a ɛna sese deɛ wokɔ Eastern Region a ɛkwan biara yɛ papa, wokɔ Kumase ɛnyɛ saa na ɛteɛ bade wofa ha yi akɔ Aburi a wokɔ Koforidua wahu bridge kɛseɛ yi bi wɔ hɔ, nsuo bridge bi overhead bi wɔ hɔ kyɛ sɛ ehu paa 8 years yi nyinaa atogyawi a wɔn bɛsi aka no wɔ Asante mantam a wɔbɛka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo de wiase nyinaa kɔ kyɛ bi saa na wɔn de yɛ Kufuor. Wɔn te Kufuor pɛ sɛ ɔgye po efiri Nkranfoɔ nsam ɛde kɔto Kumase. Ɛyɛ tan a NDC in particular ne tan Asantefoɔ. Nana NPP foɔ nsa na wɔn wɔ hɔ. Sɛ bi wɔ hɔ a mente wɔn ase sɛ wɔn keka saa na nipa dasani ntumi ntena ase nyɛ assessment. Ɛsɛ sɛ ɔtumi tena ase sɛ ah, naanu mo ka ase yi NPP ba ɛnyɛ saa na ehu yɛ, but mo ba ɛna yɛ sɔfa. Within December ɛba January yi no, Asante Region nkoa no hwɛ ahyehyɛ ahyehyɛ. Ehu paa, ehu paa, nyɛ agorɔ. Amanfoɔ yɛdum nkanea ma nkurɔfoɔ wei n'ano gya yi a esi yie, wotie nhwehwɛmu no nyinaa na ɛyɛ pakum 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 prɛsɔ prɛsɔ yaa. Pakum ne yɛ dɛ dum sɔ no. Dum sɔ yaa, yɛsɔ no prɛ, yɛsɔ no prɛ ɛna ɛkɔ tere gae. Afei de ɔdasani koko gyina hɔ a woni sɛ saa asɛm yi ɔkaa ne n'ano no, ɔkaa no 2016 ɛberɛ a hɔ hyeeɛ no. Hwan no? President Mahama 2016 ɛberɛ a hɔ nyinaa hyeeɛ na ɔkɔ gyina hɔ a ɔkɔfa a buroni yi a ɔbɛmaa no $1 million yi nti ɔkɔfa US artist bi baayɛ bɛyɛ. Mekae, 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 ɔbɛnom nneɛma gu yɛ so no. Ɔbɛnom nneɛma gu yɛ so no, ɛkɔfa sniffing dogs nom nyinaa de baayɛ sɛ yɛba abɛhwiahwia kraman no nko agye $600,000 sɛ aboa kraman no mɛ investigate hu nipa a ɔkɔhyee that time Kumasi market. Yɛwie yɛ na ɔkɔ gyina hɔ a ɔkasa no ah, mo pɛ aduane noa dodo, edwam so yɛ noa aduane. Ɛno nso ɔka the same thing, gas. Nanu ɔkɔ gyina hɔ yi ah, mo pɛ aduane noa dodo. Mopɛ aduane noa, woba dwa ma aduane noa no firi fan. Yɛsi ɔtra wokɔ ayi a, market akɛseɛ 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 a yɛahunu wɔ amanɔne biara no, wɔn nyɛ aduane o. Yɛpɛ aduane adi a, nyɛ hɔ na yɛkɔkɔtɔ no. Nti wo na ase wasi market papa a ebi mmaa da a market no nso nyɛ wo na asi yɛ. Ɛba no sɛ wasi market ayɛ no papa a ɛnyɛ ayi yɛfrɛ no sɛn plywood bi market bi a maame no ne store no a yɛde ama no ɛyɛ papa wafɛnese no yie a yɛnoa aduane wɔ hɔ ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ gas a obi yi so wɔ hɔ asɛm o. Adeɛ no wo sɔ a wodum no 5 minutes biara no. Osusu sɛ ɛboa paeɛ a ɛbɛma Asante manmufoɔ ho akyere wɔn. Oh, adeɛ a ɛkɔ soɔ yi. Adeɛ a ɛkɔ soɔ yi. Ɛyɛ nneɛma a wɔn ahɛda ayɛ sɛ wɔn daadaa Asantefoɔ nya nea wɔn pɛ wie a na wɔn de punishment ama Asantefoɔ. Sɛ fire no deɛ ahye ma yɛahu. Na nka mmaa no bi de wɔn nam a asɛe, bosea a wɔn agyeɛ, cold store foɔ nam a asɛe yɛde reba abɛkyerɛ wo a, ka wo werɛ bɛho. Ka wo werɛ bɛho. Egya no hyeɛ no na kanea no nso redum. Redum. Ɛno ara na ɛkɔfaa saa adeɛ wei nyinaa yɛ dɛ baeɛ. Nti Asante region deɛ, Nneɛma biara a NDC de bɛba a ɛnyɛ papa biara no, ɛhɔ na wɔde kɔ. John Jinapor bɛhyɛɛ yɛ bɔ sɛ ɛbɛgyae early March but still a ɛda so. Sɛ yɛgyina mu. N'ano deɛ, wɔbɛka akyerɛ sɛ sɛ de sɛ wɔn sign another gas processing plant. Nti sɛ wɔbɛsi foforɔ aka ato abɔ ho. The problem we are facing no ama cabinet ama approval o. Ah Abronye na nyɛ ɔmo na ɔmo se ɔmo ayɛ bebree nti ɔmo asɔ wo dum ɔmo san de foforɔ aba. Nano cabinet ama approval sɛ ɔmo nsi another gas processing plant. The problem we are facing sisi a me ne wo kasa no ɛyɛ sika a Yɛde bɛtɔ na fango. abrɛ no abrɛ no biara yɛwura Nana Addo make sure sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya sika de tɔ fango period. Nti ɛnyɛ plant asɛm. Ɛnyɛ plant asɛm. Na adɛn nti na wɔbɛsi plant foforɔ? Ah, sɛ hɔ na wɔn san adidie wɔ mu. Hɔ na ɔsan a adidie bɛyɛ dɛn? Ɛbɛfiri mu aba. Ɛna tam biara NDC bɛba abannwa so biara no, yɛn nkanea problem no, ɛhɔ na wɔn nya wɔn sika. Because tam biara nkanea bɛnya problem no, ɛhɔ mmerɛ na wɔbɛnya kwan agye amofa sika. Yɛbɛgye Ghanafoɔ sika pirim. Ɛno nti na Atofoɔ sen de kɔɔ mmarahyɛbadwam maa Ghanafoɔ nyinaa te aseɛ sɛ yɛnyɛ ready sɛ quarterly biara no electricity Wo boɔ. zoom de aba budget mu na kyerɛ sɛ ɛho nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ budget no mu no ɛna ɛsɛ sɛ wode ba yi. Ɛno ara, ɛno Na ara. wɔn se deɛn? Budget no mu no bosome mmiɛnsa biara. Yɛbɛto mu. Gas boɔ ba abɛkɔ soro. Electricity boɔ. Ɛreba abɛkɔ soro. Nti no agreement a mo mo wɔ hɔ dadaada no, sɛ inflation ɛrekɔ soro a, normally sɛ wo sign gas agreement a, ɛwom sɛ ebia berɛ bi ba abɛba ma yɛahwɛ sɛ inflation no rekɔ soro a, ne yɛayɛ adjustment sɛ ɛbɛyɛ a effect no a ɛbɛba price no soɔ no ɛnkɔka ɔman no bebree na mmom yɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ adjustment na ɛno na aka me no kasa inflation da sɛ inflation sɛ aba fam. Aba fam. Nti ɛyɛ da a Nyame yɛ adom a next month yi wokɔto nkanea mu na wowie a woabɛka ɛyɛ NDC foɔ binom ɛna ɛbɛmbilifo saa adeɛ wei sɛ wo no wobɛka kyerɛ me sɛ woakyɛ me e-levy 1% na akyire no wo brɛ me electricity 58 a, mpakyɛw tax bi wɔ hɔ a wɔ abolish anaa? But Abronye, Mampanin Mahama baeɛ na ɔse sika nni yɛ ɔman no mu, sika no nyinaa sa, nti sɛ wanyɛ ni sɛ ɔbɛyɛ dɛn na wakyekyere man no? Ɔse sika bɛn nni man no mu? Sika ni, Wante? sika nni Ghana. Ɔse yɛ. Ɛna wo nko ara no, ɔman a sika nnim no, wo wo budget ɛkyɛn a whole ministry bɛyɛ times three. Budget deɛ wahia. Budget allocation a yɛde ma President Mahama bosome nko no ama no atena Jubilee House hɔ ahwɛ soɔ, ɔhwɛ soɔ no o, 11 billion. Sika a wɔn ɔbɛ use no afe yi no. Bosome nko no nyɛ afe. Sɛ afe yi mu akɔsi n'awieɛ no, baabi a aduru ekosi n'awie. September wɔn bɛkɔ akɔgye supplementary budget October. Nti Naaman sika yɛ 11 billion Ghana cedis, ebi nsii Ghana da. Nti sika nni ɔman no mu. Ɔde yɛ dɛn? Ah, yɛse ne sika nti yɛtwa ama no, ɔde bɔ ne ho akɔhoma bosome nkono pɛ. 11 billion. 11 billion no, saa sika no, eh? Ebetumi ayɛ from Ayi Mensah kwan no ɛkɔ ara kɔ kɔsi ɛɛ ɛɛ Koforidua kurom ayɛ no asphalt saa mmaako mmaako six. Ayi Mensah ɛkɔ Koforidua asphalt ebetumi ayɛ saa mmaako mmaako six. 11 billion, sɛ yɛde Ghana adwadifoɔ mmaa mmaako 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 500,000 gyina hɔ a, obiara bɛnya 50,000 ɛde adi dwa. Ɛnɛ adwadifoɔ yi a wɔn wɔ wɔn anim ha, wɔn hia 50,000 ansa na wɔatumi ayɛ bi? Dabi, dabi. 11 billion deɛ, ebɛtumi ayɛ no. 11 billion a yɛde akɔ Jubilee House hɔ no, ɛbɛtumi afa 50,000 nurses at a go, afa 50,000 teachers at a go. Yɛnya 1992 constitution, yɛ Fourth Republic yi, president bia nu a wagye saa sika no bi da. Mene kasa, nursefoɔ te fie o. Nea Nana Addo fa a wayi wɔ mo, yɛwɔ over 70,000 nurses. Na sɛ Nana Addo brɛ so no so na ɔno nso de sika no bi kɔ n'aso yɛ hɔ. Nana Addo pɛnsɔn no, agencies a na ɛhyɛ hɔ nyinaa ne sika a na ɛkɔ no nyinaa yɛ 327 million Ghana cedis. 300. 327 million Ghana. Ɛna 1 Owura billion. Mahama deɛ yɛ sɛn? Mahama deɛ aduru 11 billion. Sɛ yɛkyerɛ mo sɛ deɛ ebu man. Yes, nti ɔmo na ɛbɛkyerɛ sikadi ankasa sɛ Nana Addo deɛ na odi agorɔ. 327 million against 11 billion. Abronye ɛɛ Bono Regional Chairman, sɛ bi a ɔno nso afa nipa dodo ebi Owura Mahama. Ɛwɔ kuro bɛ Mahama naa bɛka kyerɛ sɛ Jubilee House wɔ no, presidential staffers yɛ 30 pɛ, nti nipa 30 including ɔno ne ne vice ɛna ekɔdi 11 billion a ɛbɛtumi ahwɛ adwadifoɔ 500,000, ɛma obiara nya tete sika no 500 million. O yɛsɛ o kan wobɛkɔ BNI, me deɛ mɛka 11 billion o yɛ kyɛ ama Ghana adwadifoɔ a nipa 500,000 wode wɔn gyina hɔ sa wɔn line sɛ anɔpa obiara mɛsa line a, biara bɛnya 50,000 Ghana cedis. Abronye, wɔm sɛ adeɛ no ɛwɔ budget mu deɛ, but ayɛ sɛ daeɛ so na ɛyɛ nokorɛ. Yɛdi adeɛ no sisi a me no kasa yi, yɛayɛ ho debate awie, appropriation kɔ soɔ, nti deɛ na aka yɛnya debate no wie di a, sɛ ɔmo na ɛdɔɔso wɔ mmarahyɛ badwam hɔ, obi tumi sɔre ka kyerɛ NPP foɔ no sɛ yɛhia mo yɛde budget no sika ɛkɔ no. Obi raise yɛ wɔ floor of parliament sɛ sika ɛkɔ fikɛseɛ mu dɔɔso. Ɔmo sɛ sɛ dɔɔso o, sɛ nnɔɔso o, yɛ kita majority, Ghanafoɔ de majority na Ama ama yɛn. Nti yɛde stamp asi so, yɛde sika no bɛkɔ fie hɔ. Mpoa a obi di yɛ no. Na hwan na ayɛ ne yɛn a yɛankɔto abɛyɛ a yɛn ne ayɛ? Mpoa a obi di yɛ, the fact sɛ yɛankɔ ankɔto aba no nkyerɛ sɛ wo fifire sika no obi nfa ni free. Free money biara ni baabiara. Nti saa sika na ɔde kɔ Jubilee House no, go to Employment Ministry. Abronye, budget yi mu no, wɔn bɛ wɔ fam, taxi drivers, wɔn bɛ tɔn nneɛma sɛ deɛ ɔka ma. Wɔn deɛ nim. Wɔn deɛ nim. Biara deɛ nim, wo deɛ nim. O ɛyɛ budget a ɛyɛ wɔn a self-centered budget. Wɔn a wɔn afu na wɔn de firi opposition no, ɛno ara na wɔn de abɔ mba bɛdi budget no. Obiara nim ɛyɛ self-centered budget. Apart from deɛ ɛkɔ mampanin aso yɛ, ɛhe bio na ebi kɔ ayɛ so? O mampanyin aso yɛ nko a, mampanyin hɔ a menwie yɛ mampanyin hɔ a, mampanyin hɔ a no yɛfrɛ bibi Mahama Care. Ɛhɔ no nko ayɛ over 200 million a yɛyɛ sika a Mahama de bɛgye fans o. Mahama Cares nti oduru ha a, obi ti na ɛyɛ no yɛ a ɔsi gye tɔ pala, yɛsi o President Mahama ama ɔmo ɛyi 50,000. Hey, Mahama Care, over 200 million. Ghana cedis. Ghana cedis. Hwɛ, civil society organisation foɔ no, mede mehu sɛ ebinom ankasa no ɛwɔ adwene mu problem. Ade. Because yɛte ha ne yɛda so a na atofoɔ sen akɔ redi budget. Asɛm a ɛwɔ budget no mu nyinaa ne sɛ yɛayɛ allocation. 290 million Ghana cedis ɛde kɔtɔ sanitary pad. So wahu saa portion? Yɛde kɔtɔ sanitary pad ama mmaa, nkoraa, mmaayɛ a wɔwɔ secondary school. Yate na wɔn de statement aba, sanitary pad ne de aban kɔ akɔtɔ. Wayɛ adeɛ paa. Wɔn a wɔbɛkasa aban no ayɛ adeɛ no, wɔn wɔ hɔ. Na me a mɛmɛ ti ha yɛ a me calculation yɛ adwuma no, mebisa question. Yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo, 8 years, wote sɛ akwaraa bi kɔ public school a ɔbɛwie BEC, yɛsɛ ɔnkɔtua registration? Wote bi da? Dabi. 8 years aban ne tua Dabi. registration? Etua. Meboa? Ɛnɛ under Mahama, akwaraa bi a ɔkɔ aban school biara no, BEC registration ɛyɛ 500 Ghana. Yes, aba. Sɛ ɔmo akɔtua wie registration ne twa mu 21st yi n'ano yɛ awɔda. Meboa? Fine, ɛda ase. Akwaraa no a wɔsi ɔntumi ntɔ sanitary pad no, wama no akɔtua registration 500 Ghana. Sanitary pad yɛ 500 Ghana? Kwame Bafo Aborɔ yɛ. Dabi, dabi, dabi. Saa nkurɔfoɔ no a ɔmo wɔ kurom ha, ɔkɔyɛ 2x4 economics bi a na ɔmo de nenam yɛne civil society organisation yɛ nea wɔ nyansa. Wo nyansa no woduru ma anim a ɛdwo ɛsa, because wo bɔ aban n'aba so sɛ ɔkyɛ sanitary pad ɛde ama saa akora abaayaa no, because pad wɔntumi ntɔ. Ɛyɛ 50 Ghana pad, akora no ntumi ntɔ. Ɛyɛ dɛ obi ntumi ntɔ 50 Ghana pad na mo wɔ tumi tua ɛyɛ 500 Ghana registration fee. Registration. Multiply 500 Ghana ɛ times nkoraa 470,000 ɔn bɛtwerɛ afei. Sika nko a ɛbɛ mu no. Sika nko ɔmo agye. Nti wowia saa sika na ɔde mu half ɛkɔtɔ sanitary pad, ɛyɛ akora ne sika ɛna wowagye. Ɛna akora ne duru SS no, wode bi atɔ, wode 50 Ghana atɔ sanitary pad a mesi multiply na hwɛ sika no. Ɛyɛ sika na yɛn ho figure no, wode ɛbɔ kyerɛ atiefoɔ na oyam bɛhyew. 470,000 student a wɔn register this year, fatam sɛ 500 Ghana cedis. Ɛwɔ register this year. This year, 470,000. Yɛn fa no 470,000, yɛn fa no sɛ ate aba fam because ne yɛ keka nkɔ 600,000. Ti fa 470,000 fatam sɛ 500 Ghana cedis. 235 million Ghana cedis. Nti ɛhwan sika? Nti wowie no, yi 50 Ghana kɔtɔ pad ma saa akora no. Nkura yi so a this year wɔn bɛtwerɛ yi, wɔn keka kɔ 600,000. Wayɛ kefoɔ de figure no bɛba abɛto dwa na abɛfrɛ mi wɔ ho. Nti wogye wɔn 400 million Ghana cedis na wode mu half kɔ kɔtɔ pad a ɛma saa akora no a wabu n'afa so agye 500 Ghana, okoduru SS deɛ a wɔsɛ akora no ni pad, nti aban kɔ akɔtɔ. Nti ɛyɛ aban sika? Ɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ aban sika? Ɛdabi, mi nti aseɛ anaa wo ne mi nya Me adwene? ne oyɛ adwene paa, me ne oyɛ adwene paa. Saa aban It's a smart way a wobɛtumi afa so de agye ɔmanfoɔ no sika. Exactly. Yeah, it's a smart way. Aban obiara ɔbɛkasa aban de sanitary pad akɔ baabia no, saa nipa no ankasa ɛsɛ yɛhwɛ ne brain. Because sɛdeɛ woka, President Akufo a na otua fees no de ma wɔ no. Registration. Nti BC. sɛ ɔwofoɔ no ɛbɛyi saa sika no de akɔtua no, ɛso kakra na ɔde bɛtɔ sanitary pad no. Exactly. Deɛ na wontua ma ɔmo na ɔmo antɔm sanitary pad rather than wode 50 Ghana kɔtɔ sanitary pad na wakɔgye no 500. 500 Ghana. Nti wo mɔ no korɔ no, maamefoɔ a wɔn tie mi, BEC registration, wɔn gye wɔn 500 Ghana. Akora bi a yɛ ma wɔn account a wei yɛ GES for the first time wɔn issue statement ɛma wɔn GES account, wɔn nfa sika no nyɛ dɛ kotua tum ɛba wɔn hɔ straight. Ne nyinaa ba back to deɛ ɔmo ka sɛ mampanin amanage, mampanin Akufo Addo amanage economy no yie, educational sector no wasɛɛ no, nti sika nni hɔ. Ne nyinaa ba back to ɛno a. Ɔmo baa yɛ yɛsɛe baabi a teacherfoɔ sɛ na ɔmo apam wɔn sɛ ɔmo nkɔ fie, over 17,000 teachers. Economy yɛn nyɛ papa no, yɛtumi fa saa teachers no ma ɔbɛpam wɔn. Na ɔmo nyinaa nso gye ɔmo akatua. Na ɔmo gye ɔmo akatua. Ɛkɔ afei na mo bɛgye mo first budget mo baa yɛ ma yɛ wei, ma yɛ wei, ma yɛ wei no, budget bɛn mu a? Appropriation a na edi kan no a. Ɛnyɛ no a 3 months, ɛnyɛ no a na economy no nyɛ papa. Ɔmo yɛ dɛn yɛ saa allocation no ma ɔmo? Mayɛ wei, mayɛ wei, mayɛ wei, mayɛ wei no a wɔn bobɔ soɔ no, economy no nyɛ papa a, wɔn yɛ dɛn yɛ saa allocation no ma wo? Nti ɛyɛ kwakoa no, ɛyɛ asɛm a wɔn ka. Wɔn na ɛka kyerɛ Ghanafoɔ mmerɛ bi sɛ economy no hwee nnim. Nso akyire yɛn ani baa yɛn ho so wɔn firi soɔ no, na sika a wɔn adie no, ɛkyɛn kuro yi. Ɛnyɛ saa asɛm yi ara na wɔn ka kyerɛ Ghanafoɔ. Economy no yɛamɛto hwee. Na wɔn afa ho gyigye. Ɛno na Martin Amidu ka kyerɛ mo, ee, momfa saa asɛm no nto hɔ. Economy no a hwee nnim deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛte no wɔ kurom ha. Yɛmpɛ Kwaku Ananse kɔ, mopɛ kwan awia Ghanafoɔ a, ɛna mohɛda yɛ sɛ economy no hwee nnim, economy no, economy a hwee nnim no kyerɛ sɛ amanfoɔ ntumi ntua toɔ anaa meboa? But budget a wo Mahama care nkoaa no over 200 million. Sanitary pad, wonim nipa a ɔbɛ supply sanitary pad no? Wa wate ho asɛm ana? Lordina Foundation. Ɛna ɛbɛ supply. Ɔno na wɔn de 290 million Ghana cedis kɔ hyɛ ne nsa sɛ ɔn supply sanitary pad no. Lordina Foundation o, ɛna ɛbɛ supply sanitary pad yi. Sika no a awofoɔ tuaeɛ no. Nyame yɛ adom a wɔn bɛ starte school a. But a foundation sɛ yɛ non profit organisation. Ah na de sɛ wɔn ayɛ bi wɔn ama no asɔpra bi da. 2014 wɔn nyaa budget no sɛ ɔna wɔn de maa no that time $10 million ɔna wɔn de sika no maa no kɔ supply nti ɔno ara the same foundation na sɛdeɛ NDC tumi twa Ɛnyɛ sɛ sika. wei deɛ abronfoɔ nkyɛnfa wa wa. Ɛnyɛ yɛn nkyɛnfa asɛm ɛyɛ Ghana asɛm ne yɛka sɛ maame a ɔte baabi a ɔka kyerɛ no sɛ. Ɔntumi ntɔ paade mma ne ba na saa maame no kɔ bu ne fa so gye 500 Ghana na wofa akyire kɔ ma no 50 Ghana na me me sɔpɔto. Me nsɔpɔto for what? Because me sɔpɔto a na me sɔpɔto korɔ no because akora ne kɔ register BC wagye no 500 Ghana akyire wakɔtɔ pad 50 Ghana. Yɛ di nkɔmɔ na woka gold board asɛm ɛhɔ deɛ na ɛwɔ mu. Hwee nim ɛyɛ korɔ no ɛyɛ bɔɔlɛ mafia gold board. Yɛnsesa Ghana gold nyinaa nkɔgu bɔɔlɛ na wopɛ bi a wakɔ hɔ akɔgye. Bɔɔlɛ mafia gold board. Ɛno na ɔma teɛ no nti na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de mmara biara bɛbata ho. Ɛdɛ mmara ni ho. Mmara ni ho. Mmara bɛn na ɛwɔ ayi ayi gold board. Adi nti nso na ɛwɔ sɛ nka mmara ba ho. Ɛsɛ sɛ mmara ba ho kyerɛ sɛ ɔman no royalties no constitution aka kwan a yɛmfa so manage no. Nti sɛ wote. Wote hɔ na sɛ wosɔre bɛka kyerɛ sɛ yɛ establish gold board a, ɛsɛ sɛ nya legal backing because ɔman no gold asɛm ne yɛba abɛka. Anaa meboa? Wode toto deɛ ho? Mede toto MIF ho. Okay. Sɛ MIF no ɔmo kaa sɛ yɛfrɛ no agyapadeɛ meboa. Na Akufo Addo pɛ sɛ ɔsesa ɔman no gold nyinaa ɛde kɔma akyemfoɔ. Na Minerals obi Income pɛ sɛ Investment Fund no. Yes, obi pɛ sɛ owia wo a, ɔmfa asɛm no nkɔ mmara hyɛ badwam. But Nana Addo pɛ sɛ nɔkorɛ ne transparency yɛ adwuma nti, ɔde MEF no kɔɔ mmarahyɛ badwam. Ɛma NDC foɔ nyinaa gye too mu sɛ saa adeɛ no a Nana Addo de baa mmarahyɛ badwam no, ɛyɛ papa. Na ɛbɛma ɔman no yɛn gold royalties no yɛatumi amonitor no yie, wɔn a wɔretu nkyene, wɔn a wɔretu diamond, Wɔn a wɔyɛ ɛyi bauxite ho adwuma, wɔn a wɔyɛ gold ho adwuma nyina, yɛtumi amonitor na ɔman no ayɛ dɛn anya sika yie. Nti ɔmanpanyin Nana Addo na NDC foɔ yɛ propaganda sɛ wasesa ɔman no gold de kɔma akyemfoɔ no, ɛnyaa mmara wɔ mmarahyɛbadwam. Ɛyɛ Minerals Investment Income Fund, ɛnyaa mmara. NDC baayɛ yi, wɔn hu sɛ Akufo Addo yɛ ade papa, nti saa agency no, Na Asiedu Nkatia ne Julius Debrah reko wɔ ho. Obiara pɛ sɛ ɔde obi kɔ hɔ. Obiara pɛ sɛ ɔde obi kɔ hɔ because Akufo Addo yɛ yɛɛ no yie ma no yɛ akɔnnɔ nti NDC baeɛ no ɛne agency a wohwɛ yɛ a wɔn di kan yɛɛ mu appointment. Yes. Ne boa. Yeah, wɔn de ɔbaa bi na ɛkɔ Australia. Ɔbaa bi na ɛkɔ hɔ. Because ɛne agency a na wɔn fi sɛ yɛayɛ no yie nti afɔnfomfomfom ayɛ dɛn aba hɔ. Nso ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ agyapadeɛ, ɔman no agyapadeɛ nyinaa na Akufo Addo pɛ sɛ owia na ɔde bi akɔgu London. Wɔn baeɛ nhwehwɛmu bɛn na wɔn ayɛ a wɔn ayɛ appointment de kɔ hɔ? Sɛ wofi sɛ adeɛ no korɔ no akɔ so deɛ a, ɛsɛ sɛ ɔma Ghanafoɔ hu nea ɔka kyerɛ Ghanafoɔ no, woyɛ investigation de report yɛ dɛn ɛba. Ɛnnɛ wɔn na ɛfom saa agency no. Wo nso wobaeɛ a wose o mebɛte Bɔɔlɛ Mafia Gold Board. Mmerɛ ɛbata ho wɔ yi. Nso Nana Addo no a mo so ɔyɛ korɔmfoɔ no, wantwa sika amfa ankɔ Mmef o. Ɔse royalties no a wɔn yɛ no a ɛba ɔman no mu no, ɛno na momfa nyina na mo invest na nkyinima nya so mfasoɔ. Yɛ handee over ɛmaa NDC aban Minerals Investment Fund no $150 million. $150 million. Yes. Saa adeɛ no a wɔn sɛ Akufo Addo awia no, ɛwɔ transitional team report mu sɛ Nana Addo tumi invest yɛ within one year, ɔman no nkyene a wɔn tu kakra, wei a yɛtu kakra, ɛ gold kakra nkakra, royalties a wɔn tua no, ɔmampanyini invest yɛ, Nana Addo invest yɛ $150 million ɛna yɛ handing over de maa Na sɛ gold ɔmampanyini board no sɛ yɛde Mahama. sika kɔ a, gold board no sɛ wɔn bɛtɔ gold nti a. Wobɛtɔ gold a, mmara a wode kɔtɔ gold no ɛ, ɛyɛ gold board a wose wo establish, wose ɛyɛ board meboa, mmara a ɛwɔ ho wɔ he a wode sika kɔ? Ɛnkyɛ sɛ ɛyɛ NDC na ɛbɛyɛ adeɛ a mmara ni ho mboa. Sika sɛn na ɛkɔ hɔ? And bear in mind sɛ saa gold board yi a yɛka ho asɛm a me call for legal backing, me call for legal backing no, ɛkyena sɛ wokɔkɔtɔ gold ɛwɔ Sammy Gyamfi hɔ a, ɔwɔ every right na sɛ akyerɛ o gold no wode duru ɔman bi so na sɛ asɛm ba ho a, ɔwɔ every right a ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔmo gold a. Because mmara bi ani ho. Mmara bi ani ho. The only thing a nso wɔn bɛ design receipt wɔ hɔ sɛ waba abɛtɔ gold ayɛ dɛ afiri wɔn hɔ, na mo wode asɛm no kɔ court a akɔ akɔka sɛ wɔn atɔn fake gold ama wa, mmara a wode kɔ gyina so sɛ Gold Board Act no ɛwɔ fan, ɛna ɛsɛ sɛ woyɛ mmara a ɛbɛbata gold board no na wɔme waka no wɔ mmara no mu sɛ adeɛ bia, minerals bia a wobɛtɔn ama temaamuni no, wobɛ make sure sɛ wobɛ meet specification no a ɛyɛ papa na neɛ international ayifoɔ no yɛ dɛn agye tom. Aborɔnyɛ mmerɛ bi a ɛyɛ wɔ mmarahyɛ badwa fie sɛ mmarahyɛ badwa fie nso ɛhɔ ayɛ din anaa? Mmarahyɛ badwa sɛ yɛwura bu gyina pa bisa obisa wɔn so ɔmfa nsɔ hɔ. NDC foɔ ne ka kyerɛ sɛ ɔmfa nsɔ hɔ na yɛ yɛmfa mmara bi amata ho. $290 million na yɛde kɔ no, ɛno ara na yɛde bɛkɔ. Ɛno na ɛkɔ Sammy Gyamfi office. Ɛno na ɛkɔ Sammy Gyamfi office. Na wopɛ gold atɔ, wamfrɛ Sammy Gyamfi no ankasa ansa na ne yere a, wonya gold. Wopɛ bi atɔ a. O wopa wofiri ha kɔ Greater Accra ayi precious minerals ayi hɔnom, kɔ ɔmo office a, wopɛ gold 5 gram fra Asante mantam mu, woyɛ nsɛntwerɛ no media gya o. Sɛ precious minerals ɛhɔ ana Sammy Gyamfi ɛ ɔhɛɛde no nti. Ɛna ɔmo akɔ create ayi kwan a ɔmo so awia ɔman no gold a yɛntumi nkwɛhyɛn wɔn ɛne gold board no. Nti na mmara bi ani wɔ no saa gold board no, ɛkwan a ɔmo bɛfa so awia ɔman no gold a minnu mmienu ntumi nkwɛhyɛn wɔn. Nti na ɔmo sɛ yɛnfa mmara bi amata obi a ɔbɛbisa mmara bi no, ɔmo sɛ go away. Ɛnso yɛakɔ release sika pirim ɛde ama wɔn mo sɛ ma yɛnka ho asɛm. Aborɔnyɛ wobɛkɔ court anaa? Court sɛ oh, na sɛ deɛ wɔn sɛ gold board no deɛ, yɛbɛkɔ court, yɛbɛkɔ court nnɛ ne kyerɛ yɛ a, ɛno deɛ ma prepare me ho. Nti ɛda bia me hete wɔ hɔ no, $279 million asɛm ne yɛreka yi sɛ yɛtumi twa sika sɛ ɛnkɔ hɔ wɔ mmerɛko a ɛnni mmara. Mo aso mo te committee no, mo se committee ne nhwehwɛ kwan a board no bɛfa so ayɛ dɛ ayɛ adwuma sɛ ɛde report bɛba sɛ ɛbɛyɛ no, mo akɔtwa sika. Ma maame nfa Nyinahini bauxite no bɛwura mu kakra a wokɔɔ ho court ne ade no ɛne wɔn nneɛma ayɛ obi sisɛ. Oh, ne sɛ deɛ saa nkurɔfoɔ yi a ɛne Nyinahini ne Sammy Gyamfi no ma na ɔmo ko wɔ ho yi na ɔmo na ɛbɛ manage. Sɛ ɔno na na ɛyɛ wɔn spokesperson. Spokesperson Estin Cubic. Sammy Gyamfi na ɛyɛ spokesperson. Nti ɛsɛ ohun baabi a link no yɛ dɛ ɛkɔ. Lawyer ni a na ogyina mu wɔ case no mu that time no, ɛnna ɛde ne kɔ ayi aluminium ayi Ghana Aluminium Industry as a CEO. Lawyer ni na na ɔka Estin Cubic lawyers no ho no, nnɛ yɛ appoint no wɔ Ghana Aluminium Industry, GIADEC. Ayɛ sɛ click naa na. Ɛyɛ adwuma. Wobɔ wa ayɛ sɛ woanya asɛm. Ɛti saa nneɛma no a wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ no, ɛno ne ahunahuna no. Ɛnɛ obiara kɔ akɔda bi kɔ ɔbɔ wase pɛ a, ahomakye na wɔn de nneɛma ahyehyɛ wɔn anim na wɔn abɛpekew sɛ ɛyɛ nneɛma mmienu ada sɛ wobɛmia w'ano anaasɛ da bia yɛbɛkye wo mu wadam. Ɛyɛ a wosuro? Sɛ yɛbɛyɛ dɛ o, hɔ deɛ koraa mekɔ a metumi da too much, nti no mepɛ hɔ. Me mewɔ fie a mentumi nna. Na sɛ wonyɛ biribi a ɛde wobɛkɔ. Ɛnam sɛ hɔ deɛ koraa deɛ me mewɔ fie a mentumi nna, mepɛ hɔ no. Sɛ yɛbɛka ma yɛakye yɛde da bi a yɛbɛkɔ akɔda hɔnom. Ɛno kɔkɔwie Mahama ɛkasa fa human rights abuse ho. Nana Addo Dankwa Akufo Addo pɛ nso. Wote sɛ wowɔ hɔ a mofa ne yɛaba abɛfa wo. Yɛkɔ abɛsi nnɛ yɛnnim ɛyi kɔ adu a yɛde abɔ ebi si yɛ. Dabi. Atɛm a NDC foɔ dii yɛ ne agyapa nsɛm a wɔn kaa wɔ kurom ha sɛ Akufo Addo yɛ korɔmfoɔ. Wawia ɔman no gold de akɔ akɔgu London through MIF no a nnɛ saa MIF no na NDC foɔ no ko wɔ ho no. Wote sɛ ɛkɔkye wɔ bi. Sɛ wɔn sɛ egu ɛm sɛ helicopter bi mu na wɔde kɔ. Ɛnnɛ yi, wowɔ hɔ ara na gyapa abɔ awura wo fie. First question a wɔbɛbisa wo sɛ, he na wo sika gu? Sɛsɛɛ deɛ, ɛnyɛ national security adwuma na wɔyɛ o, na mmom wɔwurawura nkurɔfoɔ fie ɛrebisa baabi a amanfoɔ sika gu na wɔafa Gold akɔ. he na wɔde sika no agu? He na wo gold gu? He na wo sika gu? Wo vote no wɔ fa he? Ɛyɛ national security. Nti wei yɛ national security. Sese the national security na aduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ wowɔ hɔ ara na mmofa yɛabɔ ato afie sɛ wo sika no wɔ fa he. Tie, wonim adwuma a wɔn kɔkɔ yɛɛyɛ no. Me menim Anderson lawyers no deɛ. Kɔ so. Na mofaa cars mmaako mmaako four. Moduru kwan ho na mogyaa cars no si hɔ na mofrɛ no sɛ ɔmma ne drivers mma mmɛfa. Ɛno wɔn statement no baeɛ wɔn andeny. Wohwɛ statement no ɛbaeɛ no because nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ fie hɔnom no ɛna Anderson narrateeɛ to the leader, eh, minority leader meboa. Moka kyerɛɛ no sɛ cars no a moafa a mode rekɔ no, mohwɛɛ mu no, ɛyɛ ɔno ara ne dea, nti ɔmfa ɔmma four drivers nkɔfa ha na mode keys no agya wɔn nkɔtu. National security sɛ wohu sɛ wɔn issue statement on that, wohu sɛ saa ayi part no wɔn deny. Wɔn agye atum meboa. Ne kyɛ sɛ ɛhɔ no Anderson ka nɔkorɛ meboa sɛ mofaa ne cars. Na mo kɔ parking wɔ baabi ɛna mo frɛ no sɛ ɔma ne drivers mmɛgye. Ɛmmɛfa cars no. Wonim biribi a ɛwɔ mu. Menim ne lawyers no a wɔyɛ ne case no ma no. Kɔ so. Na mmom sɛ wofa section 88 of the criminal ayi Offences Act no. procedure no a, 30 no, a 30 no a, 30, okay. ɛka no pefee sɛ sɛ wokɔ court na sɛ wokɔ kɔgye search warrant a, Adeɛ biara a wobɛsɛkye wɔ fie hɔ ahu biara no, yɛmfa nkɔ National Security asoɛeɛ. Wokan statement no a, yɛ state no wɔ mu sɛ at the appropriate time no, wɔn bɛ brief Ghanafoɔ na wɔn akyerɛ wɔn nneɛma a wɔfa firi fie hɔ. Who born dog? At appropriate time. At appro ɛwɔ hɔ, ɛkan statement no wɔ mu. Meboa, wɔn sɛ at appropriate time no, wɔn ne Ghanafoɔ bɛkasa. Na wɔn akyerɛ yɛ nneɛma a wɔn fa firi Anderson fie hɔ. What kind of nonsense is that because woyɛ national security? Ɛwɔ yɛ ɛyɛ so nonsense. Ne wa ama akɔgya ne cars nso asi. Abuse of ayi ayi process. Cars na afa per the law no, sections 88 of ayi uh, 30 Criminal Offences ayi Procedure Act no, ɛka sɛ sɛ wokɔ kɔgye order for search warrant ɛwɔ amofa fie a, sɛ wokɔ kɔduru no sɛ ɔsɛkye a, fine na wobɛfa camera na wobɛfa everything a wode kɔ judge no a ɔmaa wo search warrant no de kɔ hɔ na ɔno no akeep ɛyɛ da nneɛma no wɔ national security hɔ a. Ghana ha yɛnya lɔyafoɔ a ɔmo nim sɛ saa na mmara no teɛ. Ɔno na keep no kyerɛ sɛ bi afa kɔ no ɔntake inventory na sɛ mo. Yɛ keep wɔ court hɔ. Yɛmfa nkɔ baabia. Saa na law no teɛ. Yɛsɛ magistrate na ɔma wo search warrant no na mehwɛ sɛ menya. Okay, yɛne Owura Kwame Bafo Aborɔnyɛ a ɔyɛ Bono Regional Chairman ma New Patriotic Party ɛna ɛredi nkɔmmɔ. Yɛhwɛ nneɛma ahodoɔ a akɔ so after election mu. Kwame, sɛ wo nsa ka toa so ma yɛnkɔ anim. Ɔse sɛ ɔhwɛ 88(1), section 1C na ɔse the magistrate may at any time personally issue a warrant authorizing a constable to search the building, vessel, carriage, box, receptacle or a place for that thing and to seize and may carry it before the magistrate. Ɔse hwan? The magistrate. Wobɛ nneɛma no a wobɛ seize no, wobɛ carry it before the magistrate, amofa anim. Before kyerɛ sɛ wo wɔ anim. Mpakyɛw, nneɛma no bɛsi nnɛ ɛni magistrate no hɔ. Magistrate wo bɛbisa na nneɛma no baako kora ɔhu yɛ sɛ Ogya bi kura wɔ kwan mu yɛsɛ ne wura mɛfa no. Ɔkɔgyaa bi wɔ kwan mu ne yɛfrɛ nipa no sɛ ɔmmɛfa. Mpakyɛw, ɛne mmara wɔ ɛmu abura. Wei yɛ national security adwuma ne yɛnya deputy attorney general na saa kwan de ɔbɛgu anyi n'anim ase, anyi n'animguaseɛ nyinaa bɛba ne nyinaa firi deputy attorney general. Yɛsɛ sɛm san. Yes, oh, mesi anyi ne animguase a ɔbɛnya no ɛnyinaa no as attorney general o. Ɔsɔ ɔmo sanction yɛ, it was sanction. You sanction under section 88 sɛ mo kɔ court kɔgye warrant. Ɛna national security release na wɔn de baayɛ no, wɔn aka sɛ search no ɛyɛ lawful. Yate, ɛyɛ lawful sɛ yɛ search warrant. Nneɛma na wokɔ fa yɛ nyɛ wo na ɛsɛ sɛ o keep dabɛn na national security bɛyɛ magistrate. Ɛnɛ Japa appoint ne ho as a magistrate a ɔre keep nneɛma a yɛ seize through search. Japa ɛyɛ magistrate a yɛfrɛ no His Worship Japa, because the moment a wobɛ seize nneɛma no a wobɛ keep no, ɛkyerɛ sɛ you are the magistrate a mmara no ka ho asɛm. So Justice Sram no, ne law no wɔ fa he a ɔde di attorney general no ne law na ɛno nti na yɛde pam, yɛde appointing no sɛ ɔnyɛ deputy attorney general? Where is the law? I like your guest, Chairman Abronye, very much. He articulates his submission with alacrity. I wish all NPP communicators are like him. Kudos to him. $297 million for gold board is even more than Saglemi housing project. This is criminal. Jose Nkono Tema ena ono n'adwene eno no. Menua, ɛda ase ɛmo akwaba. And this one says, well, and your crew, especially, we are listening to you live from White Cross Information Center. Suhum. Please, I met one of your SHS headmasters in Suhum and his bizarre this morning under the okay, we message. I'm say nua nhyɛ da mfa ne a yɛka yi ho asɛm. And this one says, "Good morning to Abronye. I wonder how Ghanaians don't reflect on what politicians tell us. Do we know that most NPP supporters listen to NDC pro stations than NPP pro Exactly the stations?" point. The person is right. So ɛhɔ na ɔmo ti ɔmo propaganda ne nyinaa na ɔmo afa. Apparently NDC supporters will never listen to NPP station. Yes, I agree with the person. Ɔyɛ 100% right. NPP foɔ no sɔrɔ a, NDC stations na ɔmo tie propaganda no na ɔmo de nam, nti woka hwee a ɔntie. Woka hwee, that is the problem we are having. Ɛ ba yɛ mi ɛnyɛ mi nko a hana mi nko a yɛfrɛ bibi kuro bɛhu baha bɛhu sɛ Waka kankasa paa. Yɛ o, kuro bɛhu baha bɛhu. Yɛde nsago bɛto nsuo no mu. Mi a mede tuma mia kuro no sɛ bi bɛka me wo a, me nso mede nsago no ba kuro no hɔ no, wo nso bi bɛka wo ne yɛ nyinaa yɛ Because ti. sometimes asɛm na ɛnyɛ no kora ba na NPP ni na ɛkyerɛkyerɛ. Ɔno akyerɛkyerɛ Even ma on gye platforms. Because ɔtie firi NDC station, ɔnte ɔma yɛ famado yɛrɛ ɔde nnetu yɛrɛ ɔnfa nyɛ hwee. Ɛhɔ na ɔmo wie a, ɔmo nya problem wie a, mímí da asɔrɔ anɔpa yi no, text messages a manya, amanfoɔ ɛpɛ 300 Ghana yɛ adeɛ kyɛn kuro yi, but wofi sɛ woyɛ Aborɔnyɛ, but nipa na wofi sɛ woyɛ mi no sɛ you are falling on me anaa mi bɔ a. Pepe. I'm a driver. Anytime I'm driving and notice that a particular area is experiencing dumsor, ah, my heart rejoices because NPP won us. Before the election na yɛntie Jonas Afum ɛna ɛde wei ɛbaeɛ. Sese ɛkɔɔyɛ kɔɔyɛ kɔɔyɛ baeɛ Abronye abɛka obiara, including Ghanafoɔ nyinaa ne NDC foɔ, obiara ɛteam, but ne wɔn a ɛbɛtumi agye ɔman yi asi hɔ yɛ NPP. Yɛto aba wie, nsɛm bebree no ara na apiepie akyire. As regional chairman, ɛsiane sɛ nkyɛ yɛde nkɔmmɔ no bɛkɔ na wieɛ no, mɛpɛ sɛ wo ne partyfoɔ no bɛkasa kakra. Ah, partyfoɔ no deɛ, ɔman no deɛ ne yɛbɛka. Mpɛ sɛ yɛtwɛn Professor Markwei ne committee no ho asɛm. Yɛwie a, because naano national koraa no yɛhyiaeɛ ɛbobɔ nsɛm soɔ, nti mefii sɛ yɛtwɛn ma report no ba a, ne yɛ ankasa yɛayɛ ɛho aduro ɛwɔ da no mu. Yɛyɛ ɛho aduro wɔ da no mu wie a, na afei de yɛpie abɔntene. Na nea astateɛ yi deɛ, menim sɛ from now to sɛ wɔn bɛgye wɔn sika nyinaa bɛwie yɛ akyekye akyekyeɛ ɛne nneɛma a ɛho nhia ɛne yɛde bɛtena man no mu. But yɛka sɛ yes, partyfoɔ no binom tie NDC propaganda, ntiri yɛnka nea ɛkɔ so a ɛkɔ so a yɛbɛwie no na ɔmo afa ɔmo ho adi, because nneɛma a NDC ba aban mu a, nneɛma a wɔn leadership no yɛ no, ɛyɛ nneɛma a wɔn no yɛ to get money, ɛnyɛ nneɛma a wɔn no yɛ sɛ Ghanafoɔ ho bɛtɔ wɔn. Na yɛ surprise sɛdeɛ woka sɛ cabinet koraa gye atom sɛ ɔmo nsan kɔfa A new one, cabinet approve a new gas processing plant a ɛno no yɛ mɛ sɛ ɛno nso yɛ another car ɛbɛba o. Yɛba abɛsan de ato yɛn ho so ebia $1.5 billion for bi a 30 years ne yɛtua saa 30 years, nti ebɛduru na 30 years bɛka mmɔfra wo mfie ho a sɛ na wawu kɔ no na wo nkyɛ sɛ ɔmo gya wo kwan no, wate aseɛ? Yɛba abɛsan foforɔ ama minister n'ani agye because ɔmo san bibi saa na ɛne yɛfa aseɛ de ɔmo deɛ ma ɔmo, because yɛ problem a yɛfɛsi nyinaa, World Bank bɛka ho asɛm nyinaa ne sɛ ne yɛwɔ enough ayi a ne yɛbɛtumi apower yɛn plant no, nti nea ɔmo bɛsensan yɛ Amina Agyara Bintu power plant no nyinaa na ɛho nyia. But nnɛ yi ECG foɔ ehia sika a wɔn de bɛtɔ nneɛma apower wɔn plant abaa ne se daabi, medi mekɔfa new one aba. Ano ɛhye o. Ɛyɛ gas a ebia ɛn gas de ma yɛ ɛna ɛwɔ fam a wɔn a wɔn kɔ into another agreement sɛ ebia quantity na a wɔde ma yɛ no ehwa, nti mo increase quantity ne nyɛrɛ ɛma yɛn. Ɛma yɛ ehia sɛ yɛbɛ build another gas processing plant. The quantity of gas a yɛhia no ɛnɛ, afei na wobɛyɛ feasibility studies ahu baabi a wobɛyɛ location. Afei na yɛbɛtena aseɛ ma no aka kyerɛ sɛ 30 years no, mede ayi technology ne ba a ɛbɛ process gas na ama yɛ a ɛbɛkɔ so yɛ bi a $2 billion. Nti afei na yɛbɛtena aseɛ ahia consultant, ahia economy, ɔmo abɛkyɛ ka na ama yɛ bosome bi a nea me ne wobɛtua na wowie a, saa ka wei ba wie a, wabɛka akyerɛ m sɛ wakyɛ me e-levy. Me mete sɛ amanfoɔ ka sɛ aban na abolish e-levy a, na ɔmo yɛ me sɛ tie, aban wei baayɛ, tax bi anu a wayi afiri so. Yɛnkɔ yɛn no so. Tax bi anu a one e-levy na yɛ 1% me boa. Ɔmo hyɛ aseɛ ɛde ba 15 ɛ 1.5 na na akyire no yɛde ba 1%. But ɛno kɔ, ɔmo ani ho nkɔmɔ o. Ɛba 1% ɔmo ani ho mo nkɔmɔ. Ɛnɛ yɛwura Mahama yɛ statement, economic statement, sɛ ne budget no wɔ abolish e-levy. Ɛyɛ 1% na the same budget no mu, special import levy a Nana Addo baa yɛwɔ import nneɛma a na yɛwura Mahama de taxes ayɛ dɛn ato so, ɛyɛ 1%. Wosan akɔ akɔfa aba a, woyi adeɛ one firi hɔ ɛde one ba, mpatwɛ wakyɛ me bibi. Dabi. Ɛno yɛ one point. The second issue a mema ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ahu sɛ wɔn nkyɛn obiara tax na ebia nkurɔfoɔ bi kɔtena baabi na wɔn tena dua bi ase na wusire fa wie mu a na wɔn ani yɛ wɔn yu ayu na wɔn fi sɛ yɛakyɛ wɔn bibi. Saa growth and sustainable ayi tax no ɛyɛ 1% mɛboa. Ɛnɛ aban wei sɛ ɔde kɔ three three percent percent a wɔn de akɔ parliament ama NDC foɔ no nyinaa gye atum sɛ saa tax no yɛmfa mfiri 1% to 3%. Nti wode bɛka special import levy 1% no ho a, adeɛ one na na woso ntua no, ɛnɛ you are paying 4%. Ɛna growth and sustainability ayi levy no res ɛte sɛ VAT. Baabiaa wobɛtɔ adeɛ biaa no, ɛwɔ effect yɛ dɛn? Ɛwɔ so. Ɛwɔ so. Nti yɛwura Mahama sɛ ɔde kɔ 3%, ɔde 2% aba abɛka ho. Owia, special import levy 1% ɔde aba. Nti sɛn na wotua sese? VAT a sɛ na yɛ 25% a, ɛna wɔn de bill akɔ sɛ yɛkɔ akɔyɛ adjustment a, bill no wɔ parliament sisi ame no kasa yi. Na sɛ Kwame ɔbaa yɛ, adwumayɛfoɔ akatua nso watom, nti sɛ ɔto mu 3%. Adwumayɛfoɔ akatua bɛyɛ? Watom 10% nana. Ewu yi. Woni kurom a. 10% mi na ɛno deɛ kɔ amemfa nka sɛ na adwumayɛfoɔ pɛ, because ɔkɔfa corrupt general secretary a ɔno no NDC ataadeɛ na ɔde di general secretary TUC hɔ a, ɔbɛka kyerɛ adwumayɛfoɔ sɛ 10% no yɛ okay anaa meboa? But Nana Addo 25% no deɛ, ɔcall for demonstration. Huh? Nana Addo 25%, ɔcall for demonstration sɛ adwumayɛfoɔ nti nsi kurom ɛnyɛ demonstration ɛwɔ kurom asɛ 25% no nyɛ papa. Ɛnɛ the same TUC general secretary no ɛtumi ka sɛ 10% no yɛ okay, na ɔmo ne Mahama hyiae, ɔmo didi fine, ɔsere hwɛ ɔmo anim. Akufo Addo mu n'akyerɛ na ɔma 25% a ɛyɛ wo akatua a wode bɛhwɛ ɔyere ne ɔma a, ɛne nea ɛbɛsere akyerɛ a ɔbɛte wɔ akatua so ma nea na apɛ. Amofa wei dɛ, nneɛma mmienu, Akufo Addo ne mu ankɔ ankɔdidi. Dabi. Ɔmu n'akyerɛ o, ɔte gye 25%. Dɔmaana baa, ɔsɛ ɔno wɔ didie. Ɔmo a 10%. Wama 10%, wosi ɛno na yɛ wo bibi ha o, bibi ha nipa. Na saa ayi Josia Ansa no ma wɔn kɔ tena ase ɛyɛ backdoor negotiation a wɔn firifiri kɛseɛ mu a yɛ package ma a wɔn de kɔɔyɛ no, wɔn no nya bi. Oyɛ ne na ho sɛ package ma obi de kɔɛ. Josia Ansa. Josia Ansa ɔno koraa na sɔgya se sɛ wɔn ɛyɛ 10% is okay. But wɔn sɛ mampanin no ankasa baa hɔ. Ɛnam se Akufo Addo ne mu ama mmehyia ohun sɛ adwumayɛfoɔ mo asɛm hia no, na ɔse 25%. Mɛboa? Sɛm sɛ Akufo Addo amehyia mo, nti na ɔmpɛ mo asɛm na ɔte baabi na wama mo 25%. Nti na Akufo Addo deɛ, da bia no wa mu na yate me Akufo Addo mu na kyerɛ m na ɔma me 25% a, mepɛ kyɛn sɛ John Mahama bɛba abɛhyia me ahunahuna me, because John Mahama kɔ hunahuna ɔmo. Nti nea ɛbɛhunahuna wo ama 10% ɛne nea ɛbɛtena baabi a wonhu no koraa ɔbɛma 25%, woyɛ adwumani a, hwan? 25% ne yɛ. Ɛnyɛ nan? Ɛnna yɛ. Nti adwuma tie, sɛ woma 10% na sɛ electricity kɔ 58% a, woayɛ bibi? Dabi. Woma 10% na sɛ water kɔ 58% a, woayɛ bibi? Dabi. Woma 10% na sɛ special import levy wode aba, woma 10% na growth and sustainability levy wasan de kɔ 3% a, woayɛ bibi? Woma 10% ne sɛ VAT ɛɛba abɛkɔ 35% a, woayɛ bibi? Ɛno nko ara no, VAT no sɛ wode kɔ 35% a, 10% na abɛka ho. Nti me dwumani no deɛ na wayɛ ama me? E-levy a wosi wayi afiri hɔnom no, woyi e-levy firi hɔ na sɛ hairdresser ni kɔkɔ tua 58% electricity a, wayɛ biribi ama no? Abronye, me final question. Your take on this holiday de baako abɛka ho edi anim. Ɛbɛboɔ ɔman yi? Sɛ ɔpromise wɔ mu holiday, is it because ɛna yɛwura Bawumia yɛ manifesto a yɛlaunch wɔ Takoradi no, yɛne suadi hunu ne sɛ ɛsɛ sɛ obiara yɛ dɛ ɛnya adwuma yi anaa meboa? Fine. Nti no holiday ɛne sɛ yɛsi obiara sɔrɔ anɔpa a, ɛsɛ sɛ Mahama ka kyerɛ yɛwura Bawumia sɛ onyae sɛ nneɛma firifiri a ɔde ma zongo sofoɔ no, onyae sɛ yɛma wɔn sika de atɔn waakye wɔ zongo na ehia. Ɛnɛ me question to the zongo community ni sɛ, sika a yɛde ma mmaa atɔn waakye ɛwɔ zongo community, sika a yɛde ma mmaa atɔn waakye wɔ zongo community, NPP aban de baayɛ, zongo development baayɛ a, wokɔ bosia kakra na wagye waakye a na watɔn, nsuo a na watɔn no, ɛne free holiday? Deɛ he na ɛyɛ? Agyako na kan ne borɔfo, wɔsi therefore two things pick up. And this one says, yeah, what is happening to Ghana? President Mahama must be careful and stop this equalization. Building a Hajj village, increasing the number of Arabic instructors, additional holiday for Muslims, reduction of Hajj costs. What is he doing for Christians? Some senior clergymen openly campaign against Dr. Bawumia because he was a Muslim. What is happening in our country? Nti Agyako Brɔfo, therefore two things pick up. I see. Because me de me feel sɛ NPP ani so adi hunu a yɛba a yɛsɛ Zongo development a yɛkaa sɛ yɛba, you make sure sɛ wofa 2024 manifesto no a, yɛsan kaa sɛ de yɛ develop Zongo, yɛ develop Zongo no na mmabunu no binom yɛ dɛ ɛnya adwumayɛ, so Zongofoɔ no prefer ayi holiday. Development na mo de kɔ sɛ anso aba bia, nti bi a ɔmpɛ holiday. Ɔmpɛ holiday no deɛ, andeɛ yɛ ɔmo masa na ɛbɛduru baabi na bi ɔmo bɛ prefer time a ɔmo bɛhu sɛ ayi sika a yɛde ma watɔn wakye no ɛyɛ papa kyɛn holiday no, sɛ holiday sɛ aba 2 days anaa mɛboa? Yeah. Fine. Wait, I say, I Nti no sɛ na wokɔ dwam ɛkɔ kɔdi dwa ɛdwoɔda a, wobɛgya ɔba kwan ama pɛ biribi sɛ ɔyɛ Kramoni ba na sɛ ɔdi dwa ɛdwoɔda ɛwɔ Madina dwam ha sɛ de hwɛ ɔba a, yɛsɛ yɛde holiday abrɛ wo, nti nkɔdi dwa ɛdwoɔda ne branda. Nti wokuoda sɛ ɔba no bɛkɔ sukuu, wokuoda ɔba no bɛsɔre hagye aka nde wowɔ hɔ a, na ɔba no ebire ado abɔ pono mu maa na go de kotoa kosoa ne koso. Ah, yes, ligiri no ɛsɛ maame ligiri kotoa di holiday na wie na hagye aka nde yɛ abɛbɔ pono mu ligiri gakuri ganama ɛwɔ fan yɛdi holiday. Holiday adwoada ne bra mi kura mi kyɛ sɛ. Ɛna sɛ aba ɛno na ɔmo pɛ, nti ni sɛ na odi dwa dwoada ne branda na odi kɔ dwam kɔ di dwa, okuo da ɔba ne kɔ sukuu, ɔbɛnya bi ama no mboa. Wɔn mu abiebie nnwuma, wɔn yɛ Muslims mpanimfoɔ no bɔ wɔn bɔ nyo so because saa 2 days. 2 days na workers no bɛ workers. Ɔmo bɔ nyo so. Ɔwɔ ɛnde sɛ fact, obi a onim paa sɛ ɔtena aseɛ ɔhwɛ economic ayi a ɛde bɛba fie ne saa holiday na ɛde economic benefit ɛna saa holiday ne de bɛbrɛ mu, ɛne sɛ saa 2 days mi de kɔkɔ yɛ adwuma, the economic benefit ɛmɛnya wɔ mi family mu. Wɔn a wɔn tena aseɛ reason ɛtumi ɛbu akonta yie no ho sɛ wɔ effect in the Muslim communities. Wɔde aseɛ sɛ woko da nkwaraa no bɛkɔ school. Nti sɛ na koko na ɔtɔn wa sɛ ɛsɛ juada nkɔtɔn koko bɔyɛ ama wo holiday. Branda so sɛ mansa na ɔyɛ a, na amanfoɔ tɔ mansa na sɛ day bia no wonya 300 Ghana. Ɛnɛ under John Mahama no, ɔsɛ branda ne juada holiday, hwɛ no wantɔn mansa, hwɛ no wantɔn koko bia wɔ kwan ho, because ɔse mo na mo se ɔmfa mmra. Nti ɛkyena adwoɔ yi, obiara mpɛ ba yi mmɔre ayi holiday bɛba yi, wopia mo a motaa tɔ ayuo koko ɔkwan ho no, yɛsi holiday aba nti wopia a wakɔtɔ mmɔre, ɛnneɛ mmɔre koko a wohyɛ fie a na waka wadeɛ, because yɛwura Maama de holiday aba a, obiara nu ɔsɛ sɛ ɔkɔtɔ nkoko wɔ kwan ho, obiara nu ɔsɛ sɛ ɔde mansa yɛ de esi kwan ho, because holiday ayɛ de. Meda ase, maame ntɔn maa deɛ mmra quickly na afei. Yɛnwie. Yɛnwie. On ayi US case no. Ɛɛ, wopɛ sɛ odi sɛ sa aka yɛ no ha. Wopɛ sɛ odi saa nkɔmɔ no? Ɛɛ, sɛ ka topics no. Awɔnyɛ saa nkɔmɔ no deɛ sɛ ɛ ɔ so far. Dabi, ɛka ho. Ɛka topics deɛ ɔyɛ. Ɛka topics na o producer de maa mi no. Saa meba, your style of executing your duty is very exceptional, very deep, balanced and matured. Keep it the spirit up. I enjoy listening to you. Nana, meda ase. Mekyia ahemfiefoɔ nyinaa nso so, Nyankopɔn ɛnka wo ho. Franco Trading Enterprise ɛma yɛ phones ɛne na accessories. Kaeɛ no ahyɛ no nso, Franco Trading Enterprise foɔ sɛ menkae wo sɛ phones a wɔtɔn: Nokia, Samsung, iPhone, smart TV, afei chest freezer, washing machine, microwave, blender, CCTV cameras ɛne nneɛma ahodoɔ a wɔtɔn no ne nyinaa no, dodoɔ no a ɛwɔ hɔ. Yɛkasa yi sɛ wɔn kɔ dwa so a, no aka ahyɛ no nso, ɔmo outlet no dɔɔso. Main office no Adabraka, ɔne Roxy Cinema ɛna ɛhwɛ anim. Kae na hyɛ no nso fa ma me, wokɔ online a, www.francotrading.com. Ɔmo nneɛma no nyinaa wɔ hɔ nom a ɛhɔ nso nsa ɛbɛtumi aka bi. Ɛno afrɛ 0246 422 338, 0246 422 338, na wahyɛ no nso ɛde ama me. Aborɔnyɛ deɛ nti ana mebusa sɛ wopɛ sɛ ɔka saa asɛm no bi deɛ, teɛ ne sɛ nya abotrɛ ma me. Deɛ teɛ ne sɛ ɔmo lawyers na advice sɛ saa nkɔmmɔ no yɛmfa nto hɔ ansa na akyire yɛbɛba abɛdi. adi. Nti. Ah, yɛ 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 okay, ɛyɛ different angle. Ɛno ne. Ɛyɛ different angle. Different angle. Nea ɛteɛ ne sɛ. Meba o, different angle a ɛnyɛ US asɛm no. Dabi dabi, ɛnyɛ US asɛm. Nea ɛteɛ ne sɛ. Saa asɛm no a ne yɛka wɔ Ghana ha no, ɛnyɛ yɛ Ghana asɛm ne yɛka, nyɛ US asɛm. Sɛ mte kurom deɛ, mte nka me kurom asɛm. Saa asɛm no a ne yɛka no wɔ aseɛ ha, who watches the watchman. Wokae sɛ asɛm no baeɛ no, na menim nea nti a amanfoɔ pɛ sɛ saa methodology na wɔde yɛ adwuma. Asɛm no baa 2018 na Honourable bɛbɔɔ so na ogyae maa me ne Kwabena Kwakye na mo nso mo ne nsuo no moasom. Yɛwie that time na Kwaku Anan nso yɛ ne show. Me a me ne me a me ne wo kasa yi no, ɛnnɛ na meka akyerɛ wo sɛ wonim sɛ Ananse traa sɛ ka ɔbɛkye me because maka saa asɛm no bi, maka n'asɛm ɛwɔ fie ha. Yɛyɛɛ show no wieɛ naa no, that was Thursday. Ɔbɛkye wo ne sɛ ɔbɛ trap wo. Ah! Okay. Na me me pie firi me dan mu a mekra o. I know. Yes. Nti yɛkaa n'asɛm wɔ ha naa no, Sunday mewɔ hɔ ara na menyaa string numbers mmienu afrɛ me. Frɛ nkɔmmɔdidie mu na wapretɛnde ayɛ sɛ ɔnte Twi. Adɛn a ɔfiri Senegal na ɛbaeɛ na ɔde business bi na ayɛ dɛn aba na ɔkɔɔ party office no, me din na ɔmo bɔɔe. Na mebisaa sɛ, ah, na wokɔɔ party office a yɛbɔɔ me me din a, menyɛ general secretary nti ɛyɛ na wokɔ party office a yɛbɔ me din? Ɔse oo, sɛ yɛwɔ Senegal no yɛate wo nka, wo na ayɛ vocal ne adeade nti na yɛpɛ sɛ yɛne wo yɛ interview. Nam sɛ okay, mekɔ Sunyani aba. Nti mekɔɔ Sunyani, mebɛduru Tuesday na ɔsɛ Sunyani mekɔ a mɛba time bɛ nti wɔ schedule interview no wɔ party headquarters. Nam so baa bɛyɛ 10 hɔ anɔpa ne me de flight aba abɛyɛ dɛ aba abɛduru. Ɛbɔ frɛ nkurɔfoɔ ɛboro 50, I am telling you. Tí ɔde frɛ no a meka saa kyerɛ na hwere oh, agorɔ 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 yɛbɛbɔ mu wukuo da fie da na ɔkɔkye Kwaku Anan, the same ayi na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno me bɛhyia business bi na ɔmo de sika aba ne adeade no. Ɔfrɛ Kwaku Anan sɛ ɔmo de business ayi aba ne adeade na sɛ ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi execute ne adeade no, ɔmo pɛ obi a ɔyɛ vocal, wobɛtumi adi ɔmo anim de akokɔ mpanyinfoɔ hɔ na ade no fa percentage wɔ mu. Kwaku Anan nso nim agya media ne pressure yi. Afrikiko na Kwaku Anan tuu kaa kɔduru hɔ a, ɔmo tete wɔn didi nkɔmaa 1,000 Ghana table so ne yɛ video sika na 1,000 Ghana ɔmo so ɔnyenyɛ ne transportation no. Anwummerɛ yɛbɛbɔ so, yɛbɛbɔ so, yɛakye Kwaku Anan. Ah, Ananse firi hɔ a wakɔ akɔ post sɛ ɔse wo te hɔ ka kyerɛ m sɛ me meyɛ corrupt, ɛnɛ woabɛgye 1,000 Ghana wɔ me hɔ 12:45 p.m. ɛwɔ Afrikiko na wakɔ post wɔ ɔno ne page sɛ Kwaku Anan na ɔne Honourable Kennedy Agyapong yɛ who watches the watchman, sɛ ɔno Kwaku Anan, ɔno Ananse yɛ corrupt no, wakɔ akɔkye no. Nti saa hɛ nanu meeting bi akɔ so. Me deɛ, me de gya kurom ha, the judiciary wa pɛ fa wopɛ agyae. Me deɛ, meeting kɔ so a yɛnya tie a na yɛn nkurɔfoɔ no ɛwom no de agenda because nyɛ obiara na ɛfoa so. Meeting kɔ so a adeɛ bi yɛ bɔne a ɔbɛnya nipa papa bi a ɔbɛyɛ against. 2 weeks nie, meeting akɔ so wɔ Jubilee House na kwan a yɛbɛfa so ayi judges foɔ adi no, right from the district court ɛkɔ kɔsi Supreme Court, ɛne sɛ ɔmo bɛma Anaase adwuma biem because that is the only way. Na bɔ this allegation a woyi. Ɛnyɛ allegation, wo frɛ m sɛ memfa asɛm mmerɛ ntitie. Yàpɔn yɛ brɛ n'aso. Ɛnti Wey allegation. Allegation na tie. Wo deɛ, wonim sɛ wɔ yi gya ka sɛ president. Allegation na woyɛ allegation so wo ni evidence. Asɛm a bia si da deɛ, yɛn kasa allegation. Regional chairman bɔnɔ medansa ɔbaa. Ɛnti Yàpɔn yàpɔn yɛ brɛ n'aso. Deɛ mesra sɛ protect wo nua. Mate. Yɛ nyama yɛ nyɛ sɛ allegation. 2008 na yɛ NDC nkoa na wɔn tumi di Ghanafoɔ atɛm na eduru mmerɛ bi a wɔn aka sɛ yɛyira fi na wɔn asan de saa message na ayɛ dɛ. Aba. Aba. 2008, later part of Kufuor administration, ɛna enya power challenges, meboa? Because 2007 ɛɛba no. Ɛɛba no, nti ɛno no na ɛnam so a yɛde anibrɛ ɛma yɛkɔpɛ investors, yɛwura Kennedy Agyapong ne Owusu bio. Ɔfa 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 bio. Ɔfa bio nom nam so a through lobby yɛ ɔmo kɔ nya investors ɛde baayɛ na yɛwura Kufuor so mu ɛma ɛnam so ma Bui Power yɛ dɛ. Ɛbaayɛ. Ɛbaayɛ na yɛ later part of Kufuor administration. Ɛno akyi koraa no, ne yɛtumi atumi add something to the yɛ energy sector no sɛ ɛbɛyɛ wɔn de tifoɔ so mu nsuo ho asɛm na ɔmo asom wɔn baayɛ no, nkanea na ɛno nti a wɔn gyina so ɛde yɛ campaign no, ɛnam no kasa sɛ dum so gu so wɔ. Paa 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 paa. Ada na NPP pɛ nso no na.